Abusuafo yasan ahyia bio. Ene da ye behwe anu yi a efa ye nua ba bi asem bisa obisa ye ho. Ye nua ba yi se okọ adwabo bi ase ekohu saa eye achiamepoma yi se esi eye ochiamepoma so. Enu nti opese wote ase. Yo, mama ye mfa mere na ye nkyirechire mu emfa enkyere no. Ye hwe achiamepoma yi ensi so a yehu enipa mienu se odi dwuma ewo so. Die odi kan ye onipa a ogina ho na wode ne nsa aso ne yefunu mu ana wode ne nsa ato ne yefunu so ena afa die otoso mienu si ye nipa a oti aduane bi ho na oti die enu nti achiamepoma ekoso aka kire yen se die ade wo no na wodie enye die ɛkɔm ede no ye hwe wonu ya ba ma ode ne nsa aso ne yefunu mu a ɛkɔm de no nanso enye oru na edidie efiri se die aduane ye no de ya ene wodie. Yo, empanyimfo kire yen se bia efie bi mu se adwato wo saa efie ni mu a emfa ho se bia wo fie ni mu na bia wonsam wo bi ana se wo na wo ho ofe wo na wo gina brane wo na wo kasa ewo mu daabi nemom ye de nipa a eduru no so ye de ni di ade wo saa efidie ni mu eno nti emane nya wanwa se bia na wonsam wo bi ana se bia wonim nyansa wo fidie bi mu na emom ye kofa akoso ya mansa ba edino edi ade efiri se wono na eduru no so wono na amamre ene amane kire se yemfa no eni ade na emom enye wo a wonsam ewo bi meda wase kosoa edi yachi na yenkosoa emfa nyansa emfiri eye mpanyimfo be ene eye amamre ne amane a wodi gyae no emu media ne bio eye teacher Opoku abrantie kosoa edi yachi na yensua bebiri na me ya adom a ye besan ahyia bio makrao bye bye. Mama